Do kwa Asante mantemo panyifo ehwa pomodin sem so ewo ho na ehwese ensesio mode egu akwan so ehwese cholera eye ayemhwie yade no womo ebeso no na enko babia no womo chese sanhyehyɛ no ekoyi pa sa wo konfinfin mantemo a anipa aduananso a wonya ayamtuo yade no wo munso na ato nananmo ewo nse do a enkramantemo nso anipa aduosiansia a woromnya ayamtuo yade no wo munso nso ato nananmo ewo nse do nanso so ba Asante mantemu a enyade ayamtuo yade no ayi ne ti ewo ha enam so mampanimfo dampomodia no abo wo metiri edwon sa abobo wo akoko akere se Crofo 16 edunsia na omo present signs and symptoms of cholera ye fa omo sample broni beka ana omo enoma TF call lab no ni nyina ba se negative ni nyina ba negative de enti a ye ka ho asem ne se se obi ehu se ade a meyama etu at times no efie ka ho no ebia eye cholera na se enye cholera education no ye pese obi anya ho nimde enti so onya sa no ma ni nyina bia watimi atu anamon akọ hospital and in the first place second no ye pese obi ama na busua bia ofri efie important community district bia no also so ya ambassador e ka kira amanfo se sa no ma we na ya obetimi anya cholera sa no ma we na wo ya obetimi a prevent se wonya cholera enti en ya ha no sa mani boya ba wo brampanimfo a wodampomodia no ahye se obetutu monten so asoso nkwada a wonya nuru emfie num anum afa emubuo yade polio ehon wo hwe animu se wo hye dwumedia se wo bosmi da etoso aduonu baako e wo mantam mu a ene na ya odidi dwumedie no anya hwe kura no nkwada opepem baako ni akire ene obewo wo mpane asoso wo no manum oyimetawi ama na ebo ni frikumase